And so once again, that Lumba abusuafo eja abusua panyini versus eye akosua brempoma. Lumba sister, almost akopie mu wo menhia. Na ye call that the Lumba asem no eso. Maami akosua brempoma wano ena ye that the Lumba ni nua ni sister pani. Na wani abusua pani Kofi Wusu. Ena oyi ma ante akosua sewa ene odo broni akrafo no de no kra danchan ya. Ene zera abusua no so omuso di aye mu dendendendre. Ya che se ya du otumfuo din ya kakacha yi enya yize kra ente sia de akwakopie mu ane se nana samahene eye jase ekuma traditional council no ne ho ena akwakopie na the royal reporter some trainer enya top form wo manhia wo bobua akwasi opon ekutemu akwasi akwabai ma han dia medio so awra o eye Daddy Lumba wu achi sansam baby a akwakodro eviase na etie o dia ma me na say owura chaskodo for share wanye no baby pro Daddy Lumba ni wu achi no court manso na afei nananom so manso na akambo mu edi ahim enam so yen komra yakwa na no jode ya na entamkese bi apie mu afiri eye maami akosua bempoma ono na Daddy Lumba ni nua ba panini na okokora ntam go abucha panini ko fusu se wa mapan ama omantra se amfa de da ante de da na wodinsa akoka ni nua be ma no amu a ene woto otantehene otumfuo tankese enam so amantankese bie mu dia na otantehene so sabi ni obi a ene tumi akona ni mpra pesa enti wode fa ufekuo eso na fekuo a owura taskode fosu onna abusua efiri mu no awo kuma se paako so jasi fekuo na eho ena ode ebo ansa ena akọ otantehene anim na ekosi fekutira efe no saman hene so awo menhia so the senti no na no dwada bra mo kohia ye no na akwa yesa wofa ase ene ne wofa ayabusua asem se de court mpo ewe se mo nkosiesie ne sa ana na saman hene ene jasi fekuo no na bu abasa da de so aba ene wo makeka ho nyina ekae emma okaso wo no akosiesie gia me tell you aso a another day na coded area ana sa meeting no eba so na ba bia omokohia ne de den pipadi no antuga no omokohia no nipa dum kono anna na okebie wo mu obusemu a okohia ne nyina ne se why anna ofata osese oye kuna ebra oga chastore bosu ye pan krabre no neno anna ko ba se anya ye nto aba GM abato ekoso abato no ko so no mama me aposia kwasi o pa kire sa ahemfo no na to aba e wo so me pa to nya ahemfo no wei ayabusua na omo ekosiesie omo atitie mu ansa ena omo di mu ya bedane saman ye jase tukuru no omo na to aba no to ye odofosu na busuafo ena ekosia to saba na se de court odi ka de tumi ama mo se busua no aye wider family no ana wo pan se odihie efirimu a oye na yie no eji tumi ni nyina akodi obo ama busua na akosia akoto aba obuto aba wie nipa dun kuro no emu mienu atuma odogbo ni se onye kuna emu junso atuma ma me akosia se wa se ondo enenye kuna NTGM about the say only electoral commissioner we are now declare and be krama o and to omuye no emuaya sama hene ene nanoma tenkunya edima omo se nefia den no omo famla emedane ye fekuru jase fekuru no ya na sama hene edani edano no omo abaye omo di bibia ba be bo no na omo di be bo no ewie no ne akopie mu nyina ene se opanyini
kofi nsu a oyɛ abusua panyin no ɛyɛ ahometi a wɔhyɛ maame akɔsua bempɔma ana maa no kɔka sɛbi ntam a ntumi nka enti no wɔno na tete no ne sɛ enti no ɔmpata ne kra odwampa otua bia ɛno akyire no abusua panyin kofi so ɛkɔ Kumasi High Court 5 no ɔde to ɔtemuafoɔ anim sɛ date ɛyɛ 6 December Brunya boso de to funsia ɛna ɔbɛyɛ owuratako ɔdefo so ayi no ɛno nso no wɔde akɔto ɔsantehene anim ɛnso ɛhwɛmu kyerɛ sɛ nyade a na ɔde akɔto ɔsantehene anim ama akyɛme ɛde poma asisoɔ anaasɛ wɔde wɔn nsa hyɛseɛ sɛ saa ɛda no ɛne ɛnyɛ owuratako ɔdefo so ayi ne sɛntene no ɛno nso sɛbi wɔde ntorɔ ɛwɔ akyerɛme anim ɛno nso ɔgyampa otie bia kyɛ sɛ dan ne mmienu GM ɛnadwa a bɛtum de akɔ manhyia no me haha me ne nka bi koraa bɛdu bɛɛ 10,000 Ghana cedis odwa a bɛtum de akɔ manhyia no a ɛkɔ manhyia paa deɛ a ɛneɛ na me haha me ne nka bɛɛ 10,000 Ghana cedis ɛna na sɛ kwasi ayi manhyia kɔnwa ɛso ɛntumi mfa odwa small boy bia nkɔne nam hɔ sanatiɛ enti na ne nyinaa ɛnkɛmfo ano no wɔbɔ abusua panyin ɛka enyan mmienu ɛno akyi no sika bi da so sika deɛ bɛka sɛ yɛ undisclosed deɛ ɛno nso no abusua panyin ɛde ɛbɛpata mene ka sɛ abusua panyin asi fam san sɛ woduru manhyia ɛne n'aboboa no ɛne ne nkura bɛkyɛ bi a tuo bie ne asɛm ketewa bie ne a ne sɛ deɛ abusua panyin asi fam deɛ wɔkɔ akɔpɛ nwan no na wɔde aba ansakora na ntoaso bi a hɔ no mu a maame nka ɛwɔ orgasm news so say GM that the lumba ɛyie no date no is subject to change and this is bim Emaso cause what patch say date no December 6 no ansha emaso sa anatie GM metumi aka etini pain ɛwɔ orgasm news so say 6 December danke da hotel saada no ɛna yɛ bɛɛ de lumba yi amanfo to ticket ɛno ya ko bi afrem to ato ticket a ɔba Ghana de lumba yi enti no na metumi aka cho say ne ya so da ne yɛ kan nyinaa no ɛyɛ closed door meeting nanso no onim sɛ angel deɛ yɛn yɛ kwakiri paa enti no ne yɛ kan nyinaa no ɛyɛ nkitahodi a atom panie nimu ama waka sisi a metumi aka to sɛ tumi no ebi paa ba bedi maame akosua sɛwa ɛne maame akosua bempɔma ɛhɔ na in consultation with abusuapani kotuusu na ɔmo wie a ɔmo akɔsɛ ɔmo apropose date bi a ɔmo de akɔ akɔto akyeame anim wɔ banhyia na akyeame de ɔmo nsa hyɛse a ansa na ɔmo tumi abɛsi so aka sɛ ɛda sei anaa da sei ɛna ebetumi ayi owura transport kusi ɔnya no bɛyi korɔ no ahyie no na ɛnyɛ ngwanwa sɛ mempere mu a ɛbɛtira afi afafi a ebesi mu no bibia yɛ kama na ayɛ sɛ ɔmate yɛ warning ahemfofoɔ no enti ama kasa no a yɛbɛkasa wɔ no asa wanto obo a na ɔhene kɔte sesia na ne bu akofo sana sese ade na akɔ ana ade ne sɛ de si kɔ no ɛyɛ tim legal wife te sɛ enti mummo se bi ɛkyɛ sɛ ɔma kyerɛ ne nti asɛm kɔ ɛbɛda bo sɛ ne ma mewɛ wa camera fo ne de adi na ti sɛ aka kyerɛ no ɔmama ne wɔ ne sɛ mo onye interview. Okay. I want to know, but your friend said, ne tofa boni na ne say, yeah, ya call ya no, near free woman, no, ebe jina ho. It's your friend Mumia Nubejina hono. Anna last week, a summer or coca and tam or coca, you know, or mobile ball and tamanaso. It's your mobile ball and tamanaso. Anna, Yasabu champagne so kawasem. Ebuta panyin no asama ekokan
ya waji atum se de sis ma be mpoma be ye bia na obedi na chi sesei no afa de wo sa bedane na no se wanka sa na da na ma na se ka se wo asem bi obeka bia wo se mo record no ya record ya wa ha eno de se wa ha okay eno de se wa ha ho no no wanko kasa wanka sa o but no wadane asam no kura de tie no enti wo bobo so na no ko pele no sai on the sense ne kura wakoka kire otumfuo waka kire mahama ewa na baafuo kantankrakye so ye no so ko bo otumfuo amane da ben uko bo otumfuo amane da ben wanya amane ani esane gunu so wo twa ntra to otumfuo so watwa ntra to otumfuo so ana ne ho puse cha abusua panyini o pre wo ho akọ o pre wo ho ye na sa ye den aye na wo pre wo ho sa no pre wo ho sa ye den enti na pese o sie na bitam sa edem wan ya edi wasama na edi waduan yes plan ya wa samwa enti no eno na akoya se de wo musika ye ne yempase e beka ne bebre wa ho enti na yam omusu mu obi ankoya life even kra no ya pamo when a guy na Ebenezer no o pamo no o ya na afia Schwarzenegger o record am afia Schwarzenegger ya pamo no ama o mu bo ne ka e wo ho oh ejino abusa pen ni kwa kasa no ya mani twa adwan ya na wo twa ntro sa no yes what adwan say mienu okay mienu wa ayi mama be mpoma de ma bompoma de no kura na ye entam na oka ye na wonyama na onu susu nyama ne no ye bo ne ka de ka abia panyi de no eje abusa panyi de dia ye mama de ne sa ka ne ka no ho yes because on the na so na sa ne bae enti na chese ye mama wa egosi se we mama afem enu na hia ye ekosi ya na se no asam no wa mo de ko otumfuo nti otumfuo na wanhwe yi a eno na ye mpese ye beka no ba wanhwe ye otumfuo na be de yi na ye sa na tie enti no o ma tene won se ogu asantefo ani mu ase enti wonya de wo ye no ogu asantefo ani mu ase eye na nkasa no enti no na ne begina meba mame ye na ne begina eye ni mu na wono ankasa age asie ne de hye no e wa asundwe mu abre busapan ne ense ne mu bie wonka ya enu ho sa ba wo enu ho sa na de tie ne say until further notice. That's it, until further notice. They say ya otumfuo age ye di odwan mienu na komo a otumfuo no they say no odwan mienu no they say ya abusua panyin ne de dwan mienu komo a ya nananom no say abusua panyin ne dwan ya aya abusua panyin ni hobo aya bo ka baako ana abusua panyin de baako ana baafuo kantankrakye si the way a wasi aya yie na si afa na wagu ne ho anim asesa no obo ne ka wo ni mienu nyina nkoto ma ne wo fa ase no enkanye ono a ka wonye saade ani abo ne ka so onkoto dwan ni mienu nti oha na okoto baaye enti oto papa ojan so de ni mu ojan no oto no 180 million Kyeame. Enti no the conclusion ko duru ya no enti se no wase ohina tu ne na yasi ayi ne so ye fa ne say ayi ne so enti na afa no omode ekoye ayi ne ho niema ye fa ne say entam no ho niema na ya ohina hye date a ye mra na nim ne yemabo nkuro na mimi busa akire no which is friend say enkwa ahenkwaafo ni bi no almost ahwe kra be frɛ ye be 6 times and sana ya wie na je se utesa na se na we say ya baba betam aye ne de ya friend say on the sense ne de obi am forget menya sure say o mbeye so we twa ntro
What can I know what can who guy? I see otumfuo yi. Boy Ramani. Yeah, was so a boy so see o man amane. Enti na what guy no. Ono amane onya ya no one phantom na amoto. Enti wanya amane kyerɛ sɛ wakan wadi ntro. Onka wadi ntro de ato yewura so. Owura nkan on the says asɛm bia sɛ wadi atum sɛ on the says yentie lumba. Onko bo na amane. What you say? Yeah. It's like what you say, Ashanti. Yati, ma'am. Ashanti, what you say? Ma'am, in Batwine. Entino. Entino, dear, yeah, no, say. Oh, no, yet China Nimpana, and then no, want to mean from a good media, so. I know almost warning, yes, a shan will be on sign granting intervention. The mamma craft 9G. Then far back door. Yeah, then far back door. Sabaya, even cry one room cry them to man a crew. Now I say almost a year. And you know, Abu Champagne and now what fan cassa. Let's so practice. And what mamma now say. Abu Champagne na wo di no. Anya abusia e wose wo yesa ade no ogu santefo animu ase. Lumba ya de sekan ana osane ne hene no kra so omusa pakoso hene no kra omusa no e wa asem enti omu kra ka ase na ade nti na omu nkọ pakoso hene ho oso ne pakoso hene wa asem beda na wakọ ho enti mete kra se ese omu nkọ ho no omu nkọ se no na beda na wakọ ho ontimi nkọ enti they say ya twan ohene say until further notice Safio sesenyo enti baafuo kantankrakye kan ni plan kire na say aye no o pre no ho o hwehwe no o pre no ho akwa he adanu o prega abusua bani nso adanu o prega ana o ka kire na say wo sa kan ho na no so mo ben wo mo no mo ben wo mo nti ho na no kra no o ka kire na say sa on the says no mo be kan no wa abontene no na wo say one ma bempoma ana dwena ho wie ansana ankomo de abeto committee ni kura nim omo ka kire no wo ho enti no waye mistake bebre de tia no enti de ka posi ya no enti ya kan se yewura be frɛ yen na yede odi yie ayeden atuye na ho so de fie ho so de se wa wo ya ahemfie wo fra ahemfie nti unim ho asem wa de ontimi nkototo mpapa so ho ene ye boy ansem ma baafuo kantankrakye sa wo kande wo de asam ne to ba bi da ama wo hunu ne se ayi wo se abrochirefo atwitwa ticket abrochirefo be asha abrochirefo atwitwa ticket abrochirefo na atwitwa ticket nti no no de enti ono de lumba baby cra friend se watwa ne ticket ontimi nsesa no enti hono na baafuo kabusa ansa na abushapanyi ne wo pro ho akwa he o pro ho ayi no adai o praye o yedai hwana bibia kogu ye ne ebo omuka nti ye bo ne ka enti dan no ne ka se ye kra ye koto ye de enti me ye se me koto na me tesi ye se baafuo se wasade maame bempoma de na ka ne ho se onkoto ni nyina anya den ne kwa ne wafa so no onfa ne nhye ne yem no onkoto ni nyina ame autopsy ne susu nyina no o maka wo ho enti ne honom ne ye kotre se sansem ni nyina kire otumfuo enti no omudi omusu omu ntimi nka hwe ti se ohene asom na ohene asom yinso de ye twan ye kan ho asem bebra ye benya amane nti madawroma ye akana ye tie no why ye beda asibebre ma me ya nkasa ya de hie Ashanti papa erade nhyel ma ye da asibebre wate wada agye ye wo mie we de metokosua mo adi wate Team legal wife better to end of the day, these the details I mean say come from Airmanshia and at Mede Abetumuni, and that is why a Jomo Pier free a Nana Sama Hene a palace hormone who say the team Akosia say why not or many idea or more jubilated. I may hear this video.
Muna munye ye. Muna munye. Legal wife. So that is a team legal wife. I know most celebrating. All right, so that is otumfuo kyeame baafuo kantankrakye. Yeah, na nanso no. Yeah, na nanso ada ba do ko tena de kra. Baafuo. Yeah, no. Nani. Yeah. All right, eti abusua na sese die ekosi ye enso no. So team legal wife Caroline there eja omo upper hand but you see at the end of the day no the nyina ehwehwe say asunwe beba na the legend no ye de no enso ato ye bibia enso etimi ekoso de ebinom kan wa akire no ene ade TikTok videos na we na no tu na we de say ensem no kra ba beda ne team A team B eno ana ma ebinom de say me K1ng Ghana me dey me choose size me I will always defend, your friend is in unity, and I'll always stand at the portion of Emma Minquire Passia. Say, yeah, me, we are fine. I say, we are fine. See, no better video be. Let me keep my Kusia say, one video be. Let me keep my Odobrini because media me believe we said, nananom tenase, no more can be and so able to me aqua. And I still repeat, so far as a man in our mano dear, with the other lumano, yang sending in our nananom, not nananom and common. At the end of the day, say bibia ko say because we are just a step what I say after the year say baby and nananom catch your mom last week ni so mun ko in 73 courts ni those kind of things no who details about them say mran so ma ho kwan dey ba betu anim bet shenin so say kurani nko otumfuo anim kunani enko so there is no way out say san say otumfuo na ba betena so otumfuo nani enhu kunani so obi ani kunawu sebi okwa akohwe otumfuo ani hu saa no ma we. So there is no way. Said do or mobile tune for one time case was go tune for no and casa because so people tune for one time case that case no tune for also ordinance. But this is a case that involves a man say be bema no mo tena no every mu eja wo mu me in general sense say emranin kan nananom kan say we na ekurani dia then we cannot say we na ekurani we can classify the two of them nyina say omo ye kunafo and none of them have the right to say oma otumfo ani ebo so. It was too important to me to answer so, and I'm sure that is why the Asanteman Council, kyeame kyeame to say a year baafuo kantankrakye. Yehu no but at the end of the day, we're looking forward. Say bibia ebe to the mesre. Ye nuanom bloggers no. I want say me ankaza me suma me bloggers. Then so answer this particular case me suma me bloggers bia so monko because me pese asumwie ba ye jai bibia e manananom. Me pese me di animu bebre to say me take advantage of the atu obi amani hu na wokomu na me monetize enti suma me blog bia. Manfred hasn't been there and even Spy hasn't been there because we enye asema ye jubilate me ye fan say ye kwanya ye fa so a ye nyeska ye hwehwe no kura no de besie no nananom betudwa na bibia so etime kama there are people oma you omanim so omo kama fa we nko a me nye sa da me nyimanim say me kama fa we nko a me kama we kakra na ma kama we kakra and anu na binum so omo ntiase nka me nti so ba akopɛ nananom nkanwe ya me nyansa endu nananom de nananom de beba beto abonten no enu ne ebe so mu ne de ani die enso atachiri nti wunyansa no fato achire edidi atam na amanfo die comment sections ne those nonsense no masa me metia pick comment abeto bi screen so twa me twa ba wo do me menyo sa woni mi akobu sa TikTok fo no ahanti bu hu na me so mi mu ho yenyan ema nananom obi adim se akosu ase wa brelu ma ho what you say na sa so de binum se believe say odobroni so brelu ma ho enu ye de da abonten enu na amatim nu watetu no but mumi enya ma nananom na de nananom beka no enu
ana ebe somu e bibia enso dia asomdwa ba se mu somu chinchina twan ne saa do ma ne ade saa no enu na de disrespect no towards the legend no Lumba wanya nbe bi kono enso ma ne nyina enso 18 years Lumba amanfo se agya na nka kodwo peba bebre na no mu believe say nke ne Lumba wu yi kranka ma be 64 ami ana me ka ma so we ka na kin 4 so enye pew but say the amanfo si susu Lumba ne de bi de bia me ka che me na mfom say 4 de so nke ye pew say the amanfo pa de adwaman to Lumba din su 4 ana mutu na eko e so nke ye because there are people omo hwam ya omo ye mema omo kan mpna omo atwe a weser than that Lumba weser than kojo fosu Charles kojo fosu na bra wabo enti na me kire say wo ka bia susuka na bia wo bra wabo no eso sen Lumba in terms of massive ni ade nya bibia ma nananom ka me de bia me ka I respect the decisions of nananom and the decisions of nananom will always find her. I respect them and then no mra no mo hyehyeye ana aboye ho ban free titi ebesi nti even ye you man panyin mpo kwaje futu ofri nananom nti wo ne hwan ana abeche me say me jai bibia ma nananom ansa na betutu size me ke bia ma we na me ka we ama you have a problem. No problem will have with me no I don't give a damn about it. Nya bibia ma nananom mo de mo ye no ana egulu ma ni mu as e bia ma so nya ade a ke bia Lumba ni abai kura beduru Ghana no na nke busuafo kan cool high enkoye dede asundie so na nke bia autopsy no o ma ye cooler be say de binum asiafa ne say adwuma no ene binum so fa opportunity so omo de chase count any other me say we enya asem e o si edigu Lumba edimu as we enya asem edigu Lumba edimu as just hoping say bibia beto di na asundie atoyi sa asundie to ya ye ma me akosu asewa na sumbejo no na the other side no and so assume adwon but before nananom judgment I repeat me choose side the rather I will be fair and always be fair emrane kasa wo court wa ye beja tum nananom so kasa wo court wa ye beja tum unia K1ng Ghana mini pedin cry case of any update ma musu so jagum ne mess munyai mu amusu so jagum no munyai na mo respect the decision of the court and the decision of nananom K1 boy Juma we did Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary news in the bar so you see commentary for home so good keep on going and the style also the other tribe aflo unyi sorted India temni that's how becano it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and maybe I will strength free but it's all good. What you are doing? K1 will model, K1 will try.